traditional area. Nana nso ene ye Jamra hini. The recognized Jamra hini ane nim nechi obibia ne hobium. Nana ene nwumre mechiao. Nana na himfo a mebubo mu din nyina ya himfo ya gazette won a omuka Sampa Traditional Council ho na omugi Nana Sangba Jafla tumu na emera adehye no mhia ya yi Nana Sangba Jafla no saa himfo ya mebubo mu din nyina esan ye agi Nana Sangba Jafla tumu edi nachi ede ne be kire manhia emma asanteman gi ni tumu emma ne be swai kire won emma mo nso swai kire no edi nachi eba mensia emomu nyina beswai ekire sikadwa sa nananom ena mechia wo mu ene anwumre yi mekoswa mechia nana abrefi a wotoso mienu nana abrefi ena yesomankwa hene ema Sampa Traditional Area nana abrefi nso ena ye dwadaso number 1 hene yaka dwadaso number 1 ajaraso number 1 kuru ni nyina ohene preko pe a wote akonwa so asase ne ye ne dia eni nana abrefi a wotoso mienu nana abrefi yesomankwa hene ema Sampa Traditional Area nana eta Nana Sangba Jafla echi nana ene anwumre yi udishe Abu Mahama mechia nana abrefi mekoswa na mechia hwan nana sie ya oble ene ya tempin hini ema Sampa Traditional Area onu nso ene ye kable hini Uba Sampa Traditional Area kura ye friend kable nana sie ya oble ene ye ohini ewo ho nana sie ya oble ene anwumre mechia wo nana sie ya oble ene nana no mamedi kan bubo mu din nyina no eta Nana Sangba Jafla echi because mu nim no kre nso nim a yebo no kre ho ban nananom ene anwumre mebu mu mi a na me se pia o ma ya de anya menka mo ho se modi no kre echi ebedu mra ye wo mu yi saa nso na me koso na mechia Nana Will Mokofi a wotoso miensa medru ho dia na medru mi amedie mu efi se kro ya medru so yi eho ena me nana bema ne papa efri enti medua dru ho pe na medru mi amedie mu ebusuafo Nana Will Mokofi a mebo ne din ona ye pankro hene ema Sampa Traditional Area osan ye adadie mu hene adadie mu kuro no a ye frɛ na adadie no ono ene ye ohene ewo ho Nana Will Mokofi a wotoso miensa eta Nana Sangba Jafla echi efi se onim nokre ene nokre no nso na odi achi saa nso na mekoso a menteme enyai nana nanu yekoye ne 1 week a mo amuhunu ye Nana ababio ne mpanyinefo a omo adwaraso no matu meye den na mere fi mu me koso Nana ababio ofri mu dwaraso no matu akonwa no ene ye mponua hene ema Sampa Traditional Area na Nana free mu ni ye ohwe akire a ena nwumre mabohwe a me duru dwaraso no matu me chia no eye Tole Wele Kwadwo a wotoso mbienu Tole Wele Kwadwo a wotoso mbienu yi ene ye Chidon hene ema dwaraso number 1 akonwa no ono nso ene ye regent a ohwe akire Nana Kwadwo ene anwumre yi mechiawo me wo dwaraso number 2 yi na me fasa akonwa yi so na machia Tole Kwadwo konto a woye atwame hene ema dwaraso number 2 Nana ene anwumre mechiawo emra me wo dwaraso number 2 ya mekọ hwa na machia Tole Kwaku Jinabuo menem se menya din ni right Nana ene ye kurunti hene ema dwaraso number 2 Nana ene anwumre yi mechiamo dwaraso number hene dwaraso number 2 mpanyinefo a Nana kwakwa babi ofiri mo hwe akire betutu nnuama nyina no mayi dihye mu baako a wo ye dihye kronkron na wababetena dwaraso akonwa ne so na wababaye emponua hene ema Sampa Traditional Council Nana no mpanyinefo yi mechia mo nyina ene anwumre dwaraso number 2 fo sende amanya asundwe na motena asundwe mu no saa na dihye no mo ye dihye no mo nye basabasa ma ya de nyame nka mo ho no mbo mo ho ban mekosoa mechia Nana Sie Kofi Ajaro a wotoso mienu Nana Sie Kofi Ajaro a meka na se wetu kwan na mamre woni mamra yense amamre Nana etu kwan no ntine wayi ne nua a ye frɛ no opanyini Lamini a wono na ehwe ne chi enti kurunti hini ema Sampa Traditional Area no kurunti hini ema Sampa Traditional Area eye Nana Sie Kofi Ajaro na emra Nana Sie Kofi Ajaro etu kwan no oyi ne nua ne moja adiasi ni na moja pa a ye frɛ no opanyini Lamina a odi akonwa no mane yie ena all acti because wa mechia kurunti hini ebusua panyini Setoba mi grandfather mechia no because wa mechia kurunti hini oba panyini a ya gazette no a woye Nana Penny Chema otoso mienu ebusuafo meye den ama merefi yese wonni obi a wotufo a na due wonni obi a otufo a na due
Emra ye bo sampa akonnwa no otumfo edawroma asantemai daroma ye pagya akonnwa no pe ena Nana Kofi so na otoso bi no hunu se de bi ese wotimenya obi a oye nimdie ni obi a owo nyansa na wosan ye dihye ewa akonnwa no mu na oma no the role of tofuhini na otu ne fuye enti wamfa mo obi biara se dihye kronkron Nana Yeboah Asuama ona ye tofuhini ema Sampa traditional area Nana Yeboah Asuama ena anwumre yi Nana Abu Mahama mechiawo empinananom a mebubu mu dia mekoso a mebubu mu di nyina ye eye nananom ntrankonwa omo Sampa traditional area a omu nyina menyi bi mfiri mu omu nyina supportu eye Nana Sangba Jafla otosombi no Sampa manhene prekope ma break rampo because omu doso enye entro eni tutrasem eni basabasayo eni yedi enuoma because wa mechia Nana Alakabo eye erempinhini ema Sampa traditional area onu nso ene ezongo hini uba Sampa zongo community ni nyina eye Nana Alakabo onu ena eye zongo fo hini onu nso eye erempinhini ema Sampa traditional area emre bia na me kyerɛkyerɛ momu me mamu hunu ye Nana bia oba a obedi ade a woye Nana Sanaja ne nanawa ena ye friend Nana Nwia Kofi ne mmere so ena nkrofo bi bepie kuru no mu ena ene omudi tutrasem nnuama eba kuru no mu ba ne nyina no ye ye nananom nkonwa so a ye gunsa esre ye nananom samanfo se tremopo a omunya ye a omuto sa nkrofo edi omuba ho na sese omasori se basabaso no mbebo no omunkoso a samanfo no ni omunkasa na omunya sa tutrasem no na ye ntena sundwie mu enti eye Nana Nwia Kofi a otoso mienu ona ye aduana hene ema Sampa traditional area Nana aduana hene Nana Nwia Kofi a otoso mienu ene anwumre mechiawo mekoso a mechia Nana Kwadwo Akomia ya mebu ni din sisi yai ono no ye Nana Kofi suna ofiri mu Nana Sangba Jafla bedi na de yi oye ne ofase ni mpon ne ofase pa enye nchenchen enye omu a ye beja omu wa adware ya no a ye fa omu de omu ba fie a omu nyine wo fie omu fie se omu kan busia no ho ne bi we de ne ofase kronkron Nana Kwadwo Akomia me kana semi oya champion ema Sampa traditional area osi nnokure no onim nokure no ne senti no ota Nana Sangba Jafla echi abusiafo mekoswa mechia Nana Weli Kofi Twintwan a wotoso bi no Nana Weli Kofi Twintwan me kana sem ona echi dom hini ema Sampa traditional area Nana yi ena echi dom hini ema Sampa traditional area nanu ya na omobusuafo mpanyinefo omu wo di bebe ne brodi ebe hia ya omu clamancy bibia ena omu de chidom akonnwa no ahye ne nsa ebi ne nachi ebi ne nanim Nana Weli Kofi Twintwan wotoso bi no Nana ena nwumre yi mechiawo mekoswa Nana no mu hia se ya ye Nana ba ko a wodi mu nkutune pa Nana Kofi a wo ye buku hini Nana ena nwumre mechiawo ye koswa nso na makobu Bonakere fuo mechia mu nyina Bonakere mpanyine fuo mu wo Bonakere akonnwa ne hum nyina mu nyina mechia mu nyina ewa asundwie eni abotra manya a mututu mu nuama medamasi echia mu meye den ama me refi emera ye Nananom hia chi Nananom hia esese Nanano bi a wono ene ye kamafo okasamafo ema won woye bibia a woye chiamifo nyina hene a obi na nanim obi ni nachi obi ntimi ntu ne mfra konwa so gise ye nam amambre ne amane ye kwan so a woye Nana Techipoku ene ye twame hene oma Sampa traditional area Nana ene nwumre mechiawo Nananom amabubo mu nyina din eye Nananom amoya trankonwa ema Sampa traditional area a omu nyina eta Nana Sangba Jafla otoso mbienu echi ebusiafo mekoswa mechia Nana Alhaji Isa onu na ye tuba hene ye ka tuba hene a enkramufuo a omu wo Sampa traditional area Nana Isai
Muhammad Isai ene ye omohene a dodo na afre no Ofaisa nyansani papai owo nyansa pa onim ade onim amamre ne amane oye nokwafo Alhaji Isa ene anwumrewu nanawa Abu Mahama mechiawo meye den na merefi ebusua panyini a wodi yanimu ede ekoko ne ekodi nkunim ebaaye me ofane mpon Nana Abu Mahama Serigbo ene anwumre mechiawo Nana Abu Serigbo mechiawo eni empanyinefo amuwo sampa akonwa ne ho nyina mechiamo ye nuanum a omukobo omuwo eye efre ne sen ye nuanum a omubo loan ewo samoduafo abusua no mo no ye nuanum a muwo ho no mechiamo enayi na mempaibo ne se nuoma yebekọ na wiye no na maba fie ema ye nyina ya ba be kan bo mu ahwe ye nananom japade a kuru na omu chichire ye no ye nananom chichire ye de bia bisa na Sangbaja Flower say ye nananom nuoma biara nhihye biara omu ye no eno ena wo ba betoa so na wahwe na sampa kurudua no ekonkan ne ene nua ne ofa a ye kofi sono a wotoso mienu ebeye ye no a wabedi na de no ena wo yama na kwanimu enti abusuafo ena anwumre yi nananom amabubo mudin eye nananom antrankonwa a omo sampa traditional area nananom yi eye dukuro ewoma kuro ahodo ene abusua ahodo nyina nananom nyina agi nana Sangbaja flatu mu emra ye yi no nananom gi ni tu mu edi nachi edi ni komenhia edi ni ko introduce kire akonwa ne ra a eye asanteman a eye otikokoso asante hene ema ne gi ni tu mu ogini tu mu wie na oka kire ne se woni wo mpanyinefo nko na monko soai enkire mo manfo mu wie a na maba eno mko ye sa pepepe nti ya fasa mammere ne amane ewe nyina mu awie nti dien ene di court semba mu biom dien nti na ye court se bibi ekoso na wamfa mra kwan so na beka se ubedi obi achi ne ye wo ye na ubeye bi na ubesai unananom japade a omudi omummoja ene omu bibia ne omu sika edi siesie no ubesai no enu nti na Nana Sangbaja Flower oye mranim ni na oni mra ombu mra so na oni ma mamre ne amane na so ofa mamre ne amane kwan so ne bibia so eye bibia no oye mu fa mu bebre dien ena mra ne ka esansa na abedi akonwa no esese ebudihye no mo mu akonwa no mo hia no mo yiwo sampa under the leadership of the Ebusia Panyini Abu Mahama Serigbo ehyiaye emeye yi ye nyina omu anu omu pa konwa ne di baaye emeye yi Nana Sangbaja Flower ye yi ni wie no mra no nso stresse ese ode ne koma asi ahenefo eni atu ahenefo the kingmakers do ma hwese sa ne pa no osafata na ye yi ni wie ye no ye de ne koma won through the acting president and were introduced ni kire nananom ahemfo a omo ye kingmakers and omo gi ni tumu wie no acting president ne ka se de bi e ma yamfa ya no keke enka se ye gi ni tumu obi biara ugi ni tumu assign na kire se wagi ni tumu na ungi ni tumu ena nananom nyina a omo ye kingmakers agi ni tumu assign ye agi ni tumu ye wie enu wie a ya ba be introduce na kire the overlord of the land omuyi wie no ene yede ne bet introduce kire the overlord of the land awo ya Asante hini ene Asante my council omunso hwehwe mu nom ka se ampa osefata enti yede e bless na ma uwie enu a the next process a wo be ye ene se obekọ na wakwakwosai a kire ne manfo eni na trankonwa osai wi ano no nso atenasi na trankonwafo aswai ekire no enu nso ye koye on the 30th November eno okosai eno omuwie enu nso no akonwa no bebi a ehye no amammeresi mu wie a ese mukọ na mukosai ahemfo ahodo mu Sampa Traditional Council edi Nana Sangbaja Flower echi emeye ba asanteman efise Sampa akonwa no eka asanteman na akonwa no eye otumfo osetutu a wotoso mienu eye ne dia nti omu baaye ema Nana Sangbaja Flower ene na hemfo atenankonwa ebesoaye ekire sikadwa secretary a pledged allegiance to the golden stool ebusiafo sa processes nyina wie ye no
as I said, the overlord of the land introduce nipa koro na wagina tumu a wababe swai no nti owie ye no otwere letter asanteman under the presidency of His Royal Majesty Otumfuo Osei Tutu the second Asantehene and omutwere letter edima all the necessary stakeholders introduce Nana Sangwa Jafla wotoso mini say ono ene ye sampaman hene nti ewie we nyina no die ene seba potoka samne ye frɛ ne gazette ene seba gazette no mra ne kyerɛ sɛn traditional council no ebe prepare the form omo prepare form na ye frɛ no chieftaincy declaration form ni via the acting president of the traditional council no na wa sign or sign ni via no the aba region na muwo mu no no the aba sa regional house of chiefs no na the regional house of chiefs no e di krata no akọ national house of chiefs na national house of chiefs atana so no ma gazette ohene no nti ewie ye na ye na ye wo mu a tama na process ni kwaso na ye ti se do ma hene ene nkrofo bi aka omo ho abomu ama o ma fill forms e de ama obi a office obetimi afa kwan bia so edi ohene ene omudi koye nti ye koye na ye kopie ho no regional house of chiefs assigned the by e can say a invalid ye de ni beto do ma hene ensam that was on February when ni huduma okwa o se mi mfa nko na eyi ne ye ono ne ya no se ye ya ba asanteman aba be swai a kire ye wura oti kokoso eno ni ne problem na wodwen ho a wonti ase akonwa a ehye nase na yasi ohene na waba be swai a kire ni akonwa no ehye akonwa ne ye ne de na ase eno ne ye o problem eno ntini wo di nipa on swai nkire wotumfo e na wodi ne kwa yentimi mfa sikan yentimi mfa tuo yentimi nkofa kontiba say ye ne domahene any some few bunu house of chiefs ahemfo ekoko enti se ne yemi kan na oyemranim ni nti ye thomas no ka se mra no sesen mra ne sei ye de krata ne ba bunu regional house of chiefs mo ne hwe ye wo mo eno ane se mo so a dia ko national na national ne ye no national ne be ye enti se omumbom eye saade a yen komra no mo ne yen hwe ne mra ne ka no ne yen to ho anam enti se muhunu se ye wo court a na court a yakọ ne se mra mo no ye fra bibi mandemons ye kwakogi se omon compile no na onfa ye forms ne nkọ efi se oni hutumi se obeka se onfa form a ne pa wafa mamre ne amane ye kwan so aye bibia na the acting president of the traditional council are endorsing the forms what prepare a committee na wo beka say wunni umfa nko wo di nipa foforo kwa mra no emma ho kwan na yentu no yentimi mfa mra enhye yensamo because ye bumra ye dimra so send ye de bia meka no di shi kronkron enye nioma basabasa ne senti ene ye court say mra ne sesen court ne hwehwemu na ne mra ne ka no omon kama ne nye na ansa na mekọ manimu no ebunofo bi a mowo bunu man mu me pese metwi madwen ese bibiso enne ne yesi koso wo sampa no mo madwen mo beya mo se eye sampa eni doma eni ahemfo beya 5 bi ena anya nte yenya wo se ye hwe han ema doma hene etimi edi nipa foforo edi ne koye mo gazeti na enka nkro na aka nyina no muntie ne ye enka doma hene ne ahemfo nson no tena hwa no mo se o ohene a wo kro yi so krampo no ye mpenasem ye mfa ne se brekum da ho o ye mpa brekum ase ye mfili form ne bi na ye nyi nipa ne bi na ye nko gazeti no kasa no meye no omutena se anu ma hwe o eyi fia prekura da ho ye nko yi nipa foforo na ye ntwere ne di ne nko gazeti no ana ye nko kro we ohene ni ho ye mfili ne form no secretly ne ye mfa nko ne ye gazeti no we eye lawless uncultured we are ye de nuoma ye nuoma sa ban ye me ya pa ne se obi a oye mranim ni na oye judge ena e lead sa nuoma a omo ye sa nuoma enti mesremo de bia na Sangwa Jafla eka
ɔse min kosua mmra emmedina court endi mmra so emma bontin sɛ min ni mmra so te mmra na okosua aye no obedi so nti ade bia eye bia no moma yenya basabasa yemfa mmra kwan so ne yenye enti mesrɛ mo sikatua bia ni bebia mate sɛ samoduafo no ninam ɛna ɔmo keka so ɔmo nkrofo no binom ntua 50 Ghana binom tua 100 no ɔmo nkotua sika ma the national president national house of chiefs president ɛne ahemfo no bi na ɔmo ankotua sa sika na ye bɛkɔ kotua sika kɛse obia ni hɔ a wotua sika yen court enkotua sika obia ni hɔ a wogye sika firi obia hɔ mmra ɛne ye kokɔ ye kokotu constitution court nso no ye ntua sika nsa ya kotu nti mesrɛ mo mo a omoba mo na so emma mutua sika no ye besrɛ mo obi ba no wo ka trɛ mo sɛ mo ma ne sika no nkotua bribe a enye nokore mo betena hɔ a na omu yusu mo na omu kwa abrochire 11 na omu sese omu fie teta ma mo wie no omu yusu mo a na bedru point bi a na ayete sɛ mo boka na abaye basabasa ti mesrɛ mo sikatua bia ni bebia ne ye saa brante no a woti sɛ is it Kuwait or anywhere Karim no ni okeka nyina ye ntro ebie nim na otena se na oka asem a mo analyze emrante ne mmabu na mo wo sampa mo ma enkrufuku mienu miensa bi emfama dwen eni agro mo emfama dwen eni agro munyu so madwen no na omo ka nsem a mo mmisa wom questions amammere kwan so sen ene ye no sampa akonwa no ahemfo maka no adenti na mummisa wo mu se adenti na ye na omudi echi emmera na asem no ye di eni wa amade ne koye no eni wa amade na eye Adama Watara ni opeyina bu Mahamade ne koye ye di wie ye no omudi wie no omu nyina gitu mu esresre otumfo tam kese ekanin tam kese se omu nyina agi atumu a omu betena asodwe mu eno de ya kan wie ena mansa rules eni weidi asemu ikoye omudi koye no ahemfu no efre ebusua no nyina ema omu nyina samoduafo yi ka se ampa omu ntwen omu wie ne yedi ne obedi nkunim no anananom endi nachi ne yakwa akọka asem na wie na nananom abedi echi a na wo si yetua bribe e de ama nananom nyina enti aya timdidie enti kurokuro ni nkonwa na amatwa ya hia no munyina mahemfo nachi omu ye nnokwafu saa na dihie no eye omu kyerɛ sɛ ampa omu nananom asefo ni omu ampa a nkonwa no eye omu dia enti abusuafo court na ye kɔ no enye sɛ ye kɔka asɛm no foforo sɛ hwan na sampa konwa no ye ne dia ne ye ka nyina ne sɛ ye nkrata na ɛwɔ dɔma hene hɔ na office sɛ National House of Chiefs no eye dɔma extension of Doma Chief Doma Traditional Council nti no ne open way no ho no ene ye court sɛ court no enkyere no ne emra ne eka eno ano no enti ne ye ka tradition na no me hu sɛ mia menua kitua baako Lawson Lawson Bray ye friend say Kofi e betwere anuama bi na ready kura unhunu head and tail of it. The tradition way of selecting a candidate. The royals of the stool meet. Almost selective we are almost presenting to the kingmakers. The kingmakers ne jini tumu we are no mind introducing to the overlord of the land. Almost introducing to the overlord of the land. No jini tumu we are no ababe swaya to any man for na the man for swaya no mum nyina kan bomu aba the overlord no ho ababe swaya. O we are no wa introducing we are no magazette no and Nana Sangba Jafla has gone through all this. Until the customs, the tradition, the law has been fulfilled. And we are the true owners of the land of Sampa. Obianim. Enti mesremo munya boko munya sundwe baby ayadri yen say bibia ugina hompo no bitia wona so a emfi no na oka se me ni papa o mama kai bible mu ne Paul kan ye no
ɔse ye kadishi a me ye dishi kronkron ene wo kyerɛkyerɛ ye ampa me metimi atenase na ma kyerɛ wo me papa eye Jimini ni Wangara ni Wangara family no nso a ɛwɔ Jimini ho no me papa mfiri nkyɛn o ofiri emu Jimini fo akonnwa no omudi no wɔ papa afam Jimini akonnwa na ɛwɔ ho no metimi di ema ne yie enti me ye Jimini ni mapa awo ho metuntum ne me bibia me ne me papa pepepepe enti enye sesei na wo beka se me ni papa even se me ni papa nko a na me ye Yesu Kristo na me ma metimi wu me sade ne waya de tenye sesei na me beka wi ena ne yetoso bi no wo san ba sampa akonnwa kese na se nyon la dishi kronkron se nyon la dishi kronkron ena ewu me maame te me maame eye dishi kronkron ena wode wu me ena me ye dishi kronkron me bra me nua panyini ene nana samba jafla wodi akonwa yi enti karemu nsem na awokeka ne de lasa wayi ye ya me kyerɛkyerɛ na ase no ne maame no mo ba ko frɛ me ka kyerɛ me so e ma me mfi no na ne me kan ne ye no korɛ ebe no mo frɛ me firo mo busia no mo ka kyerɛ me sɛ ne me kan ye no ye no korɛ na ne me nana no mo kyerɛ me no e no korɛ me ne me nana na tena ase me ne me nana ene tenase me ne me nana na etiti me to kyerɛ me amamre ni amane wo kyerɛ me abakosem te sa abakosem no ena no korɛ no ene ye nam a yaba bedru sei bisa wo ho nuoma 1 2 3 bi they are very basic. Go and take the 7-member committee ruling and read through. You understand what we are saying. Tinyamin kamu ho na omo mo ho ban. Na sendie yatimi atwen na yanya butra bedru samre yenkoso a enkora butra ne mo. Boma ye nwi obi achi e ma ye mesai kuro no. Businesses na ewo sampa no ye hia sa businesses no. Cashew sector no ese itimi develop. Ye nuanom a omutoto a omu ye timi export di kono sa nuoma no mo ma ye nya bibia e be ma sa nuoma na afiri mu nsam. Mo a musu cashew office omu yi sa nuoma no nyina de ko doma na akokwa a onkorent dan doma oma eho uru akuro no ma atfat wo bebia da ben na doma hina ka se o atfat ni doso wo doma dodo enti mo mfa be nko sampa onka sada odwene die mu nyunume hini nyunume nanu ya na obetena ho ne ye ni kotifo ne bohye ansa na nyunumefo yi ba ho nyunumefo ya waba ho yi ono no epese enwuma na ewo sampa na omuru locate ba ho curfew yi ba ya nyunumefo nka hwene dia na omu ye enkrofo enwumre na omakokọ omu develop omu way no ti sa na tie mu makwan a sa nkrofo na omu ba mu no omu nim nokre no nso na ye kan wo kronti hini fie nokre no nso na 7-member committee for kan ye eno na santeman be share nikina e kan say we na ye nokre no eno na ye enti mesremo baby e dread ye asem no wo court obi entua sika wo court ye entua bribe ma judge ye entua bribe ma obi a ukofa constitution no any chieftaincy act na wakoti ne yedoma hene eye no baby a ya twere no wo mu na wakoti say we ene menyina so na yenso no ye lawyers ene ye mpain fo mu di ani mu no mu nso akoto a kire say yenso ye nyina so ni ye de sa nyoma ne to na ye bobu a na judge no afa no wahwe ne ye mmera ne ka no na wagina so aka tika sketua ni bia ni baby a emma obi na adamu enka say omu kotua sika na mu nsende sika na omu wi a na omu de titukwan omu wi a no maka say o musika hye na mafa kontiba ne tuo na mu nenam kromu Ghana mmera man emabunu mo daachi ho ban ena awu kwa awu be yamfa ne say omu ka asem wi e 1 year aba to trust sem ne nyoma wa waste 1 year senka school na wo kwa nka wanya adwuma bi na wusu a nka wo ya pon se kashu bi na wusu a nka benya bi adenti na mode mo bemma ebinom ma eku school na omaba totra mo na enwumre omakonoa mo na masalai na de plate ekoji na eno ubetimi di wei ahwe wo ma ene wo nananom daachi ti mesremo no kura bia ni bebia biom ya ka asem na wie o say argument don't validate truth
achinyedie enye no ne ma nokore ye nokore wo nokore ne de nokore deda wo di achinye a eno be kire emre tenten a beteki ansa na wahunu nokore no ti sa na tie enti niemo ye Brooklyn or boy de ben so udin kura no because they are not they are not able to use their real names. Temesremo mo bi ni nam musu njiji sika sa 100 Ghana 200 Ghana ni de keka ho mo wo Spain ni ye frefre mo na mo send sika mo meye japade bi mo met omni ayi bi kura ba be top plot e wo kru kese su na fatutu ho ebe hum be ba mfa so dan say you will be following something that money cannot buy. And fasika enye nyoma nyina na edisika to nokre sika ntimi nto nokre nso ye nokre wo pa fa kɔ obunsam jam na gibra ebe kɔ so aye nokre enti nananom medamase enti ye call court no sei ene ekosi ye call ye no bunu regional house of chiefs lawyers na omus represent omu kan say emera bunu regional house of chiefs di asam ne share omu sana a short period enti omu ntimi an respond to your statements na ye file ye no nti e buy na court no etuna se no mka se fine se ne be ya on waste obi atam nti no sa statement no omu respond no omu file na obianso entwere ne submission na on file before 12th of this month nti on the 18th of this month ye besin akọ court ye call ne ye bobo hu ne ye verify ne ye bibie bia na judge no ama mra ye beba no the manage judgment and it is very simple, is very basic, is ni nyina eye mra ni nyina eye amamre ene amane bunu regional house of doma hinenum ka se enye asanteman otumfo ene maye man hene na mbom eye bunufo no na di man hene ne maye sampafo mu nyina munim no kra ewom enna ohwe ye ni asanteman alliance enye nanu ya it didn't start during that elevation kurampo 1817 and 1818 samre na asanteman ene ebunufo yi ekono ye be konwe on the site of asanteman na ye nana no wote akonwa so ye nana sanaja enum no ofiri ba ya na ne yere ne nua no afiri mu a okoware ye nana ya nam so a ye nana enwa kofi ye be wo no a ye kofa na ekire a obedi ade a nam so ma ne koto na abna na sefoi ewo sampasesi ai enti abusuafo nokre eye nokre sika ento nokre wo ye dihye afiri mojamo dihye nti the fact say emre bi duru ye ema di ema wo di akonwa no eno nkire se wo ye dihye na ne me nana ajarafo joni na otaka kire me ne se oso wo sori na wo hu ehwa ahemfie a eno nkire se wo ye dihye nti omu a omu fie ban ahemfie no ema omadwen mu nya omu se na omu ye dihye no de ana wabe hu ahemfie wo ye dihye momo bebre enana meka no nana kodwa komia oye dihye ewa konwa no mu saa ne nkurofo ni bi wo ha ene menkan no ansa a ye de be gya ne nana no wa adware ya no ene omo sori hu no ene no ono ema ne bate so ene nam ebe ka se ne nua ba ebe ye hima ewo sampa wahu bi da na eye enkoafo hima na yesi nana de bi. It's a fact. There are certain things that no krebi wo hono uka no waka ba mrepam no bibia ye ready ye ka bibia wie court ne yekọ na ne mra ne ka no ye ka enye sikan enye kontiba enye bibia enye atemdidie ntupa ko trans ne didi atemma de enchi no kre eye no kre nyame nka mo ho nyame ya adom na on the 18th no ye court di ebesi bia no mama moswati Kristo emmom ho ban emebunu enim emebunu a ye wo sampa traditional area mama yempa bibinye na mama obi biara enye nyoma ense ye dachi medamasi mo messages ne doso enti me take me time
na ma go through na ma respond. Last one I mean from Emmanuel, I say Mr. Abu, why is Domahini in charge of the Bono House of Chiefs? I thought he is the Ahafo region. No, or the Bono Doma fall under the Bono region. Nti eho eno oye president enye Ahafo. Doma is under Bono. Nti eho no contest ya wonyaye. Nti se ya de also oti Bono champion. Nti obi biara owo Bono region ha o allegiance to Asanteman bia no ono be pe nipa foforo e wo kro no mu no masene hini se ne be ya ombetimi aboa Bono champion no. But remember mo historical fact about enkonwa no any memra sa friction we nyina start here enti sa na tie enti medamase nyame nka mo ho na ombo mo ho ban na anamo bia ebetu bia no enye nhira ema nyina mommo modachi ho ban monye adwuma because sese ya ye nam hayi me ye adwuma yeti me senate me bo me dachi ho ban me bo akokora na menye no teacher ni bi nso wo baby trade yeti ne senate okọ pensioner na wanye no na wo a yakọ akọfa ni atotra mo ama na wo ye basabasa nioma na wo nam ho na wo ye no edian pa na wo dachi wo senate a wo contribute towards wo dachi any dien ye ma wo ye basabasa na wo kopra ye kotwa wo nan ye kotwa wo nsa wo kopra wo dachi insurance ben ene ye di ma wo ebe drumre sen ena mo bema enkrofo adada mo se momwa na munya basabasa ye de mboko abrutri omo ka se ye de mboko abrutri munya basabasa omo abusua no mo ne padudo se no mo di omo akọ abrutri no mbe se mo brabo sei aban hihye ya omo di aba youth employment no omo di training models bebre aba a omo wo ho kwan a ye betimi a training na omo to omo di ho akade di ama na wa establish wo ho a ebeboa Nana Samajafla oni adwen boni bia emmo bibiara oba ye wie bibia ye wie gazette nyina wie a oni obi ya betena sondwe mu oni obia ebetena sondwe mu na waboa emakro no akoso because ne mu nyina ka ho na ye nananom edi jano edi kro na hye nsa eno nso ena obeye eno nso ena obebo ho ban Nana Samajafla de bia ne o ka kire me ne say I have a traditional area to protect. So what traditional areas are area is what bo ehun asundwe ene ehun kanko ehun ban. Sa nyoman ena obeye. Eno nso ena obekoso aye. Nana enda nwen se boni ento obi da. Onna nwen no ho. Se enu na wo yetimu a enka sekan na ye Nana Samajafla wodi kan ede chichiri kro no ewo ye ho. Ye bompa ye edi sign form se ya nka obi biara o dwi boni fasampa ho bia no obewu sese ya but uwa faso ben na di brain ntimpaye a ye bo nyina ne se ye nananum samanfo eni abusuma hudu a ewo kro no mu ene ho awudo ebe sakira mo na mo free ekwan na mo fa mo no ye nuanom a omakodi sa moduafo no bi echi no ye nuanom bi a omakọ no a moye moja di hikronkron wa konwanom no ye mpai bone se mo besen aba na maba be kan ye ho ne ye bo ye nananom agapade ne ho ban se ne ye oba de self oba ya neja eto pono emma enigie fewsu agi no sa na ya ba ye nsam a ye twan mo se mo beba na ye nyina ya bomu na ye hwe ye nananom munim se nokre no na Asanteman kan ye no munim pa in your sober reflection munim se no ne nokre no menemu bebre edi nkomo me frame one on one say mo fi say nokra bi wo bebia mo nka nkyere me mo bebre menemu di nkomo motime ka kyere me say ba kokora ka kyere me so wo maame eye me nua prekope na se me maame ye wo nua prekope na otumfo se me ne wo ne di ade na ba ko na wa ba be ka ho nka ho na se yenye nokra ade ntina in the mene wo conversation dia wo gitumu but abontin so de ne de wo nyintumu usuro hwan mesremu a nyame emma makukuduro na montimi nyina ho ma nokre
send ye nananom antrankonwa omo wo Sampa traditional area enya akukuduru etime gina nokore n'achi hwe ene me ba one day na mabeka story bi e de akyeremo. And that is a fact. Me a Christiani pa. Me a Christiani, and I will never lie because me nim say owechi no atembuo ewo ho e twen ye. Enti asem we start ye no me call independent nkurufo ho na mako bisa we me nana ka say kire me pese me validate. Hwe omo di samoduafo ye che omo free ebusen mo woni obi di nkoma otimi ka so oh say ni na me no course aye record no me I don't do it ba me no mo di nkomo me say na mo ka asem we me pese o ka no kire me because me won kwada me titi won me pese me mo hunu no kire obeka osu we no kire ba kokoro kan nam say ene ye ma me mfa won kona kodi adanse e say na me kodi adanse we amet kure enkodai be tata mi sa ti adi ntina munim no kure na muntimi nyina ho emma no kure no enu ntina medi enigye me ne mo kasa medi enigye because minim pa say no kure no ene ye kan yi bibia na echibium enu ne no kure no ntini aka ene sen ena mra ne sie enu nti ene yakokot nyame nka mo ho na omo mo ho ban na muntimi nya akokuduro na munyina no kure n'achi enkosi awieye medamasi.